na nsema ya boa no anopai no ye de aba bedamo de di kan a obetie pie ye beko enkra pumpuni mantemu eni pipi ene wojina kono to aba ye ni enu apa ma ya boa ma bebo ho nkomo abato ya NPP amanyo ko ne hwe ne mu se ne de wo betumi ato ne yade a ama traffic ho sensem adosho ye papa na ho so ye bekọ ho ni akwakwere so ne nyoma esikro Dr. Abdul Jalula Atiku akasa de afa wo men kwan a ye de sikasem ewura amanyosemu no ehun sanso na ye bekwa ikroponi mu arawo sem o ya te akire so owura bi a wanya mfie na aduonu mienu ya wakose wakwa akotwa bani pabonfo bi etini kwamu a wono mo akwakofiri na wura Aguna College of Education ye ka say ye se mrante a wo sika sese odi tua school fees ene ye di twa loto afofro bi ka wen ho ne yade ba sommo sanopa no sia ka se ba abusuafo ye demo live e wo Facebook ho e ya Sompa 93.1 FM eno achi no YouTube ya Sompa TV wo ko sunyan so a wo betimi yatie ye no asa hwe ye e wo Sompa 98.9 FM so ena no panuano mienu ene age agya medin ene akosia age wakode boaten menimenu aba ohini ni ama krancha da zo of mami premeni kasie pono ye frasie ne akonkran na mene na ya boa ma libia boga ajeje nkoma hello boa ma ohene na mini we uda yi edie o me miamani se dia koye ni mia ti me fa na sa miawani na anboa ne te sen makodu ho sen na ne mate yo ohine ne wodi tua se na wo sha se eni nyina eche Accra Sports Stadium MPP amanyuku ne tua ni ese ahine for Asia no matter abayi mpenimfo ebetuatua amanyuku na no wo national eno ntie ne domo egu akoframa iso nya senketwa eya hobwa se nche bia no abato no ebe hyase ewa ha se ye hwe ne mu se delegates be 6700 delegates be 6700 ni echire na ene womo ebeto aba ewa akoframa iso no mayi national chairman no mayi national vice chairman eye national secretary eye national organizer, national youth organizer, national women's organizer and eye ibra hodwa wo ye hwe ne mo se ne womo ebeto so aba nipa be the positions womo beto so aba ne ye be nkono na eye nipa press so de anya senketwa na opa akoframa iso a ye kan say eye security any arrangement and penifo ya ye ba wo no mabaso a ne sa enhye ye omo de agu akwam ene oye ne say ura akoframa na so na no na eye emeya omoton MPP che MPP t-shirt MPP komade MPP asomade MPP hunieme send your musam kwan weni na MPP colors ne so no ene light pole bia so no ye de bi abia ho nsa na wo wura akoframa na sumum na nsa na wo be wura akoframa na so no also you obi a ukuta ne fe ne say accreditation a MPP amanyuko ne dia mawo ansa na watimi awura akoframa no so ene mpese ne yekoso no watimi edwani akwako hebi nti be kan say so far there arrangement here NPP amanyuko ne mpedimfo aye ewa akoframa iso no ye be kan say ekoya anesa uyi say a police for over 200 near 3 ene wa akoframa iso ehwe emia bambomu a omo mu nua no fire service for ye be kan say omo do omo fire tender ewo akoframa iso ya omo hwe aboa wo mo se koba se bia BBC a wo mo so wo masom ye wo national ambulance service for a wo mo edi wo ambulance so no ewo akoframa iso say ohene nipa pem na eba behia no nipa so ho adwuma bibia betimi asi ye ma na enya ansa na bia yakwa akopɔ mo chiri kwanti national ambulance service for no so ewa ha say ena wo mo asaso aye ntutuye ama Ghana Medical Association o my Ghana a Dr. Foku Batai no aba be ye mobile clinic ewa akoframa iso wo mo abobobo mpata bi sa o my ne hospital kuma aye no so ewa akoframa iso se ko ba se bia sani ye ko kuma sports stadium baba yara sports stadium a edru ba bi na nipa ne bi etwitwahwe no se bibi sa asia enchampara na doctors ne bebam no mo akuta mu kakra nsana kwesiko ne beka ne so mo stabilize the pano ansana so mo beto ambulance mo adina ko hospital a wo mo edi no akọ enti e beka ne se so far there eye so good ne mom wo ba ha se ya
and ye may or mutunton your knee, na betie, ne benku, ne docono, ne more, mono so much jollof, ne plain rice, no near the tea, nom, and HSA, and Yansen, Ketwa, Becan say business wise there, among forces no, Afabrunya, Eric Racasia, or more air cassi in pa, and war Apopramay so. It's all kakra ebetimi aboso e dia mamono yekuso a ye ntutu ya enchi bia no yetie fo a omo epeso mo hu ne ekoso agopramation no e de bebro mo TV so na so atwa go radio so ene ye social media platforms ahudo nyina so ya wanu anwumre amokodru ho no once ye beto abase ya last minute no ya na campaign ye no yes wo munyai bia moko hu wo ma ejina ni bi si ene nam tenten no a ana sa radio bi a hyedem a wo ye ne dem nko a ye no ye kodru ho no me de yan hyeda hu aspirant ni bia obi a wo pedi bre ni bi se o wa goprama no so ko ye delegates no na delegates ne kura ne se bia e Ashanti region fo a na bia o mo nipa no mo be mienu miensa bia ba no ma ba behwe be bia dia mo so mo betena no no ma hwe se e ho ye safe it is a voter region for no so ma ba behwe o mo de no ma hu se o mo ye safe you stadium ne mo a aha ne ye de ye ni e che eti yan hyeda hu aspirant ni bi ne mom obi ti se Samia Uku obi ti se Freddy Blame no ye hu o mo so obo wa goprama no so a o mo hye sentutuye a wo so o mo ye bia no ekuna kwa mu pepepe enwumre no ne nanadwunum ene ehu se IGP Dr. Kufu Dampare so no ene mpenufo so e ba goprama no so e be hyeye se ne o mo so no o mo mrante ne so o mo mra no mo meye no anye bia no o mo ya na emo no so be hye entutuye kakra e ho no mo nti eno ne yan se na ehu o mo pedi bre ni bi pass womo ennamu ne mo nkrofo mo agent no ene ne wo ha no pinche e bia wo through ballot box no mu a kai Justin Kodia Frimpong ana e bia kai Dombo sa ena wo se agent no ye ne kakran but yan se de ngu mo pedi bre ni bia nkasa wo akopama na so eno ana ami du be sia na mabo adwuma na brano no ye beba mo nchen why yo mi anka ya po amali bia poga Sompa hye ya digu akwemu ma ye boss anka sa ma ye wadubu ache edi tomanim eye Mr Bright entry Asante Apo Benedict Akiola Godfred and the chief driver Silas dianim na ene me mai kuku avron kajando ne bag mi ensa diane ne magum dia bona sen ne sen ne kwa ko sia so mu ade mi ensa wo mo kwa ba adwuma no ma wurawura mu a agigi susu no a baba yen konta kire kumase maame wo mo maame mi smiti akira me hwe on tidi abatofo bia santeman ye mamure mani empa esokra yebetwa amamu asekwa ni se no a ayana ni parodo no a efrachichi ne me ya hodo ye ban wan mu nyina ba bebo dompem yititru ne wan mo predibra hodo e wo NPP amanyoko nim no wan mo chitafo ba aba bebo se wo kwa ho be ye dede etwi tontomenu a ehwo sane anuamo akasa esibi kroko sese abato no ne nkenka so no ebetumi awiemu die na ye kwa ma no so na ye ne kwadwobafo enso akwakodi nkomo na yahwe sane yehye yankasa esitie titru ene traffic won sensem sanse akwakoba no sei no enye den anu a empanyifo den hyema pa begu akwam sanse eno dante ya yansaka ye no na echeche mu se nyame ya dom a ene de due aposi form akoma kompemiensa ena empanyifo ya dom a wo mo ekwakopie mu na se wo hwemu pa no a dibre ya enei nipa pi no a pribie ewo NPP amanyoko nim no de edimu tintima pa eye titina ni dibre ena fetwotwofo edibre no eno ena ka ho bia manei se wo hwemu pa no a titina ni dibre no enipa makoma kongwotwe ena won mo pre na so emu mienu ka kware me yansa so ena won mu di no ba be daja wo my Ghana mu a ni padodo no ahwe ni mu se ahwe ye mu ba ko de wo betumi anya e wo my Ghana emu eno chi no chochofo di bra no kra de abusuafo yenka owura jombo du wono twetwa line wono meka sai de wona e chochofo panyin edema NPP amanyoko ni ya wo se hwe ni mu se nyame ya dom a ene da dua yi ayire so anom yansa etu ahene ne yasi ahenefo wo munya de abato no hyehyɛ so pɛ ye betumi ahwe de obedi nkonim ewumu eno achi ni yera Justin Kodua Frimpong wono so kan ho bia ema no otoso mienu na wo hwe ani mu sane ho hyehyɛ besi bia kɔ wo bɔ mpa yesu afre nyankoropon se ba bia wakwa akoduru no eyire so pa so a ene da dua de e wo se nkonimdie etumi ya ne dia na ne nyina nkamfu ano
Yagusu apuso ahoma no se nsabeka akwadwobafo ewa ahoma no so sane ene traffic ho hyehyeye sibitie ewa nkramantam sanse enkrade anim se fitia no pa ekopemanu mere da hwom nyina traffic ho nsem edin na nasa so akwakwa adwumadi soronko a enipa dodo no afri mantam nkaye na wonmo baba tai wonmo dom wachie no sane ho zese bi besi bi akọ yagusu apusu se kwadwobafo beje yeso nyame ya dom no waje yeso a ye ne bebo nkomo no nya yeso de ne obapa wo besom ediama ye to aso ne yakoyanimu a obi a waredare power manyosemo ya putoka sem ye beka se political lecturer ena woka say ye papa waredale ya wakwadare nso ewo mu na anasem odi aba tuja ese we o my Ghana manyosema sabrei adani sika no eyade ehu pa Dr. Abdul Jalula Atiku enodi asem di aba betum sen kakra kra sika pogura manyonu mu a ebedru baabi ya hwe ya yadi sika be kwa kwafa nkrofobia banwene yeso a yaduro me bibi bia da enye yi na cheso nim nyansa sa dien no mai mu sika no ye fia te sabe kwadwuni agya nan tia wonu anya adwuma no wadidi no ane tia ne tia ekwaba sa pe na cheso ma no ene ekwa wiyehie mu wone sompa ensentwefo ene twetwenkomo Libya, who said, Bibia, delegate at the better about I said electoral college B. And you know, very easy, say, amount for a bill to me at the Sika, and it's I think it's not going to be anything different from in the last few years. Sika, no matter what it is, because it's like it's becoming a culture. They delegates and Ushe delegates from maybe the polling station previous elections now at the branch level Ushe some of them some people want to be part in the process to elect officers because this is the only some party almost struggle party power so many things they don't get anything so the only opportunity is say almost best say they become delegates. Never mind. This time around, so that they can get something from the party officers. So the Bonia has started in all the political parties, whether smaller parties, the big 10 parties like NDC, MPP, they are also. And certainly, we are not, when there's nothing indicating to me, this delegate conference, MPP, certainly money issue will not be. It's been one of the national, I think after the vetting, the former foreign minister, also Kahua or Contest, he raised the issue about Sika amount for a teacher. So I mean, it's a feature here. It's like it is coming to stay in our politics. A hard win, but that is the hard truth. I can never say what is happening right now. And it's worrying because sometimes to me who say this political party who should position here asimatipa na ye demanwa ebeboa but because of sika 17 last minute now ba yakoto aba ediama obi ebalesa party nkasa na bebre party no and the struggle throughout because the election is not just going to end within your party, you are now going to compete with others. So when someone ni obi generally accepted na mudi sika atia it will affect how that person is going to lead and contribute to success in the election. Wey Dr. Abdul Jalula Atiku ya opia waredare pa ewo amanyosemu na futu ayeje kakra enono ya ko duanim no wo bekwa ikroponi mu asante mantem weye ena no pema ne boy ya yansa ka firi wonum na busuafo ani anyan ne nyina no kire mu se wo bia wanya mfie no aduonum yenu kwabrada nso anidin na wo ye betwani ya wawo mamu makoma konkono wo hwe so obetumi ahwe nkoda nyina ama wonum atumi anya baabi asia ba behwe no ene se enu ada wakwafuo mu ekwakwa ye adwuma se betwani nipa bonfo bi atumi akwakwa firi na ram ekunu ya ma meka sedie owura no na busua ani ayo mu totonto pa na ya ne amane boni ya wono ewo bekwa ikroponi mu ofori boaten edi nkomo edifa asemi ho a wato ye nkrase enokre opanyina nedin ede kwabna danso wonya 52 years owo yele ewo makoma 9
na adwuma ɔyɛ ne sɛ ɔyɛ pamwan tapa anas ɔyɛ betwani ɛno ɛne ne dwuma odi ɛwɔ asasefo asase so ɛno ɛna ɛno a ɔka kyerɛ ne yere ɛne ne ma sɛ ɔkɔ nwuram akɔkɔno nsa abɛfie sɛ ne da ne da ɔyɛ no ɛno ɛna busuaka sɛ okay ɔnkɔe ɛno ɛna ɛno a ɔmohwɛ ne nneɛma wɔ mmɛduru fie anapa ɛbɔɔ no nsia pɛpɛɛpɛ ɛna ade hyiafoɔ no yɛ sɛ daabi ɛwɔ sɛ yɛtoa papa yi ɛwɔ nwuram ne yɛkɔkɔhwɛ sɛneɛ de esi yɛ no nti wamma fie abrɛ ɔmonam ɛkwan so ɛkɔ ɛna ɔmo sɛ emogya bi egu kwan no so ɛna ɔmo yam ɛhyɛ ɔmo kakra ne bi yɛ sɛ daabi ebia ɛna ɔbɔmɔfoɔ bi ɛna ɛbɛn nwuram a ɔbɛkum nam nti sɛ ne kyɛ deɛ a ɔmo bɛtrezi emogya no ahwɛ baabi emogya no ekogu abrɛ ɔmonam kwan so kohuu sɛ emogya no apem na ɔpanyini kwabena danso wonya 52 years ɔda emogya mu a polisifoɔ a ɛwɔ kɔtwea abɔdɔm ɛbɛpie hɔ na ɔmo bɛpie hɔ pɛpɛɛpɛ ɛna ɔmo yɛ sɛ bɔdi yi deɛ ɛwɔ sɛ yɛde kɔkɔ piem ɛwɔ akoma memorial hospital ɛwɔ kɔtwea abɔdɔm. awusuafo wei ɛyɛ arahosɛm a asie ɛwɔ deanim yɛ no ɛwɔ bɛkɔ akropɔn ni mu asante mantam ɛyɛ yɛkɔ Agro College of Education entity a ɛnya ne ntia yɛba ne sɛ mmerante a yɛ maame ne yɛ papa no matiti akaka mu de wɔn akɔgu nkɔkyerɛ kɔsua deɛ ɛmɛ yɛ akyerɛkyerɛfoɔ no ɔmo duru hɔ a ɔmo si wɔyo ɛne ɛyɛ kasa loto twa hotel na ɛna ɔmo gyina mu a sabela ba ɛne nkurɔfoɔ ma wɔ ɛfoko wɔnom ɛnam so ma Dr. Peter Atakora yɛ ɔno yɛ principal sɛ yɛade a ɛhu papa kɔdaa no ba school fees no yɛntua de kɔgyegye hotel saa na ɔmo ne ma wɔ gum na de aka nso yɛ de twa loto ti ɔsrɛ abaatan ne awɛfoɔ no bra no mo nsra mo ma no bɛyɛ kora wakɔtua school fees no saa na ɔbɛkɔ awakɔ nyɛ saa de a ne obɛdu dɔko kwa awofoɔ no ɔmyɛmani yɛni nkɔ yɛ mmɔfra no ho ɔmo hwɛ sɛ fees no sɛ wɔde ama wo ba no na sɛ wo ba no mɛtua ya bra bɛtua sɛ woama mɛtua a yɛ no ɛnyɛ fada Christmas me nso so auditors gyina me so denden ni sɛ adɛn nti na mentimi gyegye school fees no me nso so yɛde mbɛkɔ wɔ ha mu ɛna nneɛma yɛ sɛ yɛde fees no nso so ɛyɛ no so no yɛnya sika no a yɛntimi mfa nyɛ ɛni ti sɛ woyɛ ɔwofo mesrɛw na sɛ wode wosi fees na ma wo ba no na sɛ wo ba no wadi a wode kɔtwa bet wɔne ne gɛde akɔda hotel wɔde ayɛ nneɛma bi a ɛnsɛ sɛ wɔde yɛ no wɔde ayɛ a yɛma mo mmerɛ tiaa bi yɛma mo bɛɛ na awɔtwe hwɛ na bra bɛtua sika no firi hɔ anyɛ saa deɛ bɛtoa soɔ no na ebi a na amoa wo ba no amena nwie sukuu no sɛ deɛ ɛsɛ owie sukuu no ɛntɛm so san sɛ me nso yɛtwe me dendenden auditors for say adenti na mentimi nyegi school fees no ayɛ sɛ me no menyɛ madwuma yie maatumi so meyɛ madwuma yie na so hunu mmɔbrɔ no na wo so wo ho kyerɛw ɛsan sɛ yɛhia sɛ sika wei nyina sɛ ɛsɛ timi de yɛ school no ho edibo school no ho bra na abɔfra no fa ma ya me so mɛdɛ na matumi ayɛ adwuma yɛ sɛ mede ɛyɛ enti sɛ abɔfra bi ɛwɔ ha level 400 foɔ na sɛ wɔ level 300 or level 200 no wɔde car ɛbra mo tie asɛmi awofoɔ momfa sika no ɛma wɔm sɛ si yɛ kasa deɛ yɛwɔ level 400 for na ɛwɔ school mu ha sei ɔmo ne level 100 for ɔmo no deɛ ni problem bi ama wɔm ba level 400 na ɔmo wɔ ase na ɛnkyɛ no mo bɛwie school ni deɛ sɛ obi etua ne fees a yɛma no bretia bi na ɔhwe awofoɔ no ɛmna me check opa wobɛba school hɔ no ɔba bɛ check sɛ ɔba no watua na sɛ ontua wofrɛ no abusa no na sɛ ɔso watua obi ani ni ɔhaw but ontua ide a akwan bia so no ɛsɛ mofa so no mbɛ san sɛ bebree di ɔmo de na twitwa bet wei ɛyɛ principal SDA College of Education ɛwɔ Agona Dr. Peter Atakora ɛna wɔbɔ yɛ amanneɛ no nti ɛne abaatan no mo nyina yie paa na mo a momfa sika no nkɔ abusuafoɔ text message kakra wɔ ha yɛnkama David wɔhyɛ hɔ no ade bɛto tɛtrɛtɛ no so afato so na yɛnkeka nyɛ saa deɛ a Benjamin Adofo asa okay Isaac Akroma wɔhwɛ yɛ live Germany no Isaac yɛ ama yɛhu wɔ Munchen wɔ Düsseldorf wɔ Amsterdam po deɛ Holland yɛ ama yɛhu Benjamin Adofo asa ɛna ɔno nso de ato nkrade ama Isaac sɛ wɔ Germany deɛ ɔnsɛne ne sika Prince Yaboa wɔhwɛ yɛn wɔ Kumase ɛyɛ Abinchi market shoemaker ɛhɔ wɔyɛ shoemaker wura yɛda ase Emmanuel Kwaku ɛgya akwa ɔsɛ Sompa news deɛ ɔdɔ yɛ papaapa David Tobo ase ade na weyɛ Benjamin Adofo asa ɛna ɔno nso ɔbɛkwae na wɔhwɛ yɛn ɔsɛ adwuma no deɛ no a ne yɛyɛ no nti yɛnkɔ anim David wo wanti
kosoro Father Ziggy and one also rain ewo be poise or say Mrs. Boatin and me ama de ignas of Mammy Primen you be a bois ye juma pa me achi yes ye jo so na menko Father Ziggy akan Isaac Akroma Germany yakan kwanim David kwanim na memfa we nto aso a kwadwa asempa ewa asempa kwadwa asempa no si weekend news no de no size kra o kumase adum eno no so de baye Fosu Roger ohwe ewo diaso ena fe Danny Coleman ono so ehwe ewa hafu Kenya ase number 2 yawo wusu enso ejinemu yeah, was Sheffield, yeah, and also England, or him krum Frank Boateng, or Sompa, Sompa, and see Duating able to Italy, and also a Shayani, Yadamunina say Maji and so atum. Na you go so pa ya. And then the better from Bia on Crepumpudiman Temuno, Yensi was so home, na Ebema Swati, Yedimusi. Edimusi ne wonu mepabo adwuma David na PK wo mufia na producer ne so de na abrankasi enom na enra wo mabo adwuma na ya wasare morphine so ka ho bi oyini ni amakrancha da zoa yenso yeje bretrase mene akosia eje wa kwode Boating da mu nyina se amamumo aniti